emergency Ghana TV abusua me nchia onsansoma wakwa aba na me sanso ema wo atenase abusua me gidi se wonpo mu ehihye ye e de ema ene me saka update bi e wo fidie ma se ye fa abofra na no anda oba ha se no wafa nyinsen be keka nsem e de fa ne maame ho no ma ye frɛ maame na maame ne nso keka na adwen e wo fidie yi so no ene omasem no bibi apf na abusua yense me pese obeka me ho ne yakọ ne akwaje asem ne mu nkyiremu ne apf sa asem mu na fe ye ba na ne akachi ne so me de ababa down we ma remfi so like no wa share na fe so wa subscribe medium je so na akosia ade pa yenko ne nkonko tie nkyiremu no embrasisia ame na what to say bibia ye boko Gracie what to say e front na ade baby ne to financial won chen ho baby we so ye ho aba we ya wo ba panyini ni yo mama meti bibi wo mframa mu de na ene ya wo baby pese bibisa se bibi fufuro bi afifire kire ana sa fe no yenya mokwan na ko na ne akokhwa akoda no mane mu me pa che wo me na hemam da se na meti ho asi ba se ne rantem kakra meti me ho ase na se ra che se abofra no ka ye mane ko na ofu ho na be mane ntini ehwe no nso ase me me se be kwa abofra no so chinchina wo ko betina che nti oni omi njai na evade atom na wo hwe na so nwie mo wo se the 4 months de nze e chocolate ewa enwa bia evade hwe na so nwie mo na ye ho kwae be fa so a ene ebusua na be kasa ise de bibia eni ko bibia de ti ojidi because ye meti ye ne say one ye din kan ye se wo se akoda no wabusua sa no wo gene ne na tena wa bra o maame wo ho no ehun kakra wo ye tosu mienu nso so ne se ura nso aka bibi kakra fa ho sa akoda no enko na busua ho nti ba ne say na fe de ntiase aye adwuma because enu adue enu anwume ya akra no wo mu fra na mo ho wo se akoda no suba bi nti untime nye ne ntrente ye de ne na no pe ya asesa ontene se ya onse ewi aseno me ma dwen se o maame wo ho na be ma ne so a oni nyinsen ye no be ma no wo ye adwuma tienti me ma se obi de hie na me genesa bla me nyim ne nti na se etwetwe ma so kakandi me nya maame ne kasa ye se ombra na yemfa ye ne dai antu ye maame ye se obeba ba me hwe ne kwan no so wantimi aye dai amado betwem ko da krona ofriso no nti wokọ mati wona se ba me kire se enra asat 5 p.m. kra no enra due ya na no manfro ofrem na me ti hobi ema wo kan se akoda ni subinti untimi ne ntina e wona me peti okay ana se obi na rese bibia tu tirim se gitum okay yango ma debi on se maame no mani di nkomo bebre efa ne ba no me ampese me hu ade property nti abofra no etimi adwane a onko ne maame ho a wose won se ntimi nye den se wo maame a wawo de obetimi aka se chenchena ne nko ne ho ba maame no so ne di nkomo beble se abofra no ompo no ba yense me hwe me ne betena emre kakra no me hwe ni suba bi ne ye bi a ho no maame no odibim kakra maame so dibim tim kan se adenti na wono so moto mo nsa frɛ no no ono so ama na ba kufo ama ne body ya na ehhwe ya etinka wo maame no na awo no na watete na bepempempesue ti se kwa bi so a oye no ompenti ene man ko wewe sa na senka oye de oba na ba kire wasemu na ye atoyie na wonya oba na kasundua ba eso wantimi ama ese metie maame nkomu ma ese efa ba bi abofra so aso woden aha ni sa me bi ese nie sa na tie danana nka na ko ne maame ho me still amasem no wonya nyima no me kire se dia na wu hu me ye ko share maame na sem he Elizabeth what is say oba no dey say
Ah? Kezia. Kezia. Ha. Na heniti. Ede na abaye ye shame ame na sem ni mu kina. Ebi me hunu baako, me hunu mienu, me hunu we na me peti. Nana. In fact, Bisa nyina ni musem wo. Me pese ase no o kra me senka e pie because da be say bi ni di nkomo bi enam abrante na no so oba me nsem. By abrante na busuafo ese no mutu o me so no. Sa. Na wono aso na mo tesa ase no so ase me yonko blabu bi ni ti ho kire me. Ti o mama se wo no se wo wa ni no kura ma yen. Yen se ba ni bibia mu a boni bi tu akwala we ya ye na obeyi adanse se ye ha na wo ba ye ye ni vito power say ye handing over the amount still anu maame ni de we need the mother ye nya maame no so maame na na dwene ye no wo ma owo maame nuanu mo ho owo nuanu mo ese se ye nya representative bia oye busuani ma oba be hwemu kena se ye gitu mu se ye ba no wo ho ye hwehwe no a ye beba be hwehwe na fi wo ho wo de moa na wo ye inti se biribi wo honum na wo de ye se wo de hye ntoma mu a onpa min sanim me de me gina senka onko na mada ho afa na wo kasa onko na mada ho afa na wo kasa me de me won ti bi ko me nso obi fa na me na David o wa wo fonti on me onko na me maame akasa o so oba onpo no obegye Gracie, o maame se wonu maame adi nkomo ade o kan de maame kan fa bi ewom o de akoma pa na na o so o de je woni watena but o so maame se ompo reason ni senti am pese obeko maame ho Nhyira FM maame okọ ho de say atwensu a Oko Kenya se woni ba bi te. Oh baby ti ba dan ni musa. Ana minua no mon ketu alo sa o. Aha ana obadwo so e. Mina na dan o. Inti na senyanyin sen na wakwakofa ena maame ni bi no ohye ni buo mu bokwa de o maame won no that is where you have to be. Ni so esu ane te sen correct. Nkola bi abensu kura besifa kura ba no ye wakase ne nketu nkola de nko papa ne maame ne de nko bisa no gise no ye kase enti enu sise we sise ne nkora ne bia biam asu they leave inti baby otini so asese se menyem na ye ni sa ka ho nti na anu nye reason anu nye tangible reason inti ka wo pese wo ye den me de kan pese kan metina maamo no kan pese kan metina maamo inti se wanhia ma na wanye wa se wanhia ma me na wanye wa se nye bibi hu se bia ma me ebi a se de o ka se e de akrani e otwa bi obetwe kan wo so ana obeye oboni bi na nye bibi hu pa na ye de reason na wo kan de a enye tangible because one ma me anka ncho se ko na ne be ma nkwada ko fa nyinsa emra nti wudi nyinsa ya ba your mother is alive, she is kicking and very healthy obetimi a show there. I advise you go to your mother. Evangelist, that is the fundamental truth. That is the fundamental truth. Because one, mommy, no, there was as a woman. What the name be the agro? Lanka. Bad time no nim ne ban so. Once that no me so frɛ wo kan sam bi fa ne ban hu. Ehwo na me be wo. Still I be say officials are the way out. Maame no dey say for some reason I don't know why am person be voice. Day ni etio. Ye nyina ye boasa akodai. Obese say free dey enti e ma wanya nkoda no ye no. Inti den na wo nso observe ya. Who say onye maame nkomo ni me di be ye nokre. Eye den. I say we are so. Ya wo Bible say emfa aba enkame abofra. Ada me cousin ma wo 8 na ko free mu. Me de ma buro sa abofra ba ya de na tim no. Emfa bro de teba. Wo de wano
Any answer propose to there be our friend also. By the bammy idea, now can none of both. None so any send me Jama me basa. Yeah, now walk as our torso and night when the wolf say a quite papa fast casan. And near be an Oyana the wolf. When the wolf don't say on him Ninjana. Dear, oh, mammy, like I said, ne bunny so baby guitar, the mammy will say. A father, mammy, or dip him. Oh, baby. Oh, baby. Now, my name is Nesenka Oba. No, to them but nothing. Yeah. Yes, Nanka. Year, a 3 years. They can't only mistake on the shin. I say, and catchy. And they more mammy and mammy, and catching and Obeka be papa be there. Because that's a boy, Obano. Won't you meet Mama cry, walk with Big Mama done what no Kasai pow. So I ran 1 million sense for. Then to soon on yen sign and a mouse soon. Oh, I make Casano, Nanya win say more some Nanoka. Or cow subine. And you soon bind the hour with him. Just a one to me answer some friend there, baby. Abafabia, Yabasa, where to go. That's our life. I am miserable, Benham, sir. I forgot some Corana Bassa, no one. Ubaka Ukasa by 4 minutes, so now 1 hour. Me pasa me sit upright. Mother no anu asem for the last time say obema me a good response be so obi amame me bana sam no meba na de o ya ka mama ya besa ma wo de na ko na ma me na ba fi say ye pani yie mu odwan beto a ne nsem o kan no do wa ye mpre wasem but nsem no bi o kan ya ma me no anya abotre ne yankasa ni nzi no ya nhede ntie. Or you're responsible mother. There's a fact to the no can you say we see be an what we are 100% right to think about that. Oh sure. Because of what the way we see cassette buy and baby every bantin and me also. Yeah. It is obi the asem to so and obi bisa was why no stylish ana. Oh. Mami so na hwe mami hwe na be no. Onyuma pacho me ka che mami say we are say and then the other day can I be a wash me America on farm and friend ya da. On the beginning, Majeno. Na ya me friend de e wo nipam ene sebe nipa anim fede ene na yi. Ma ne farm me friend ya de da. Ade no fi so ntimi a on voice out. Ma ne fa nipa anim fede e beduru ba bi wo be san be ye nipa boni. O se ni nka enya ne bone so no wo de je no wo de akoma pa na je. Meti ase eno ne de dabi. Right now, na sem na. Enda me pacho, enya me feso. Enya na on se he na no say. Oya de me ko kache me ko se on de won pani mu ka. On dey o wi ade o tsanya no kaso kan ni. Ha grace na e ha ne pa. Wa kan de fa bono. Na me ko na de bia we ade no bia bo pop ta de. Me baba ko fu. Me ba mama ti wo ka sa nya ma we na ma me se ntime ne ntine bi mo no me ka wan te no me na kire se na wo ka se me je no e de na ko no na se nsam wo ho ntin fa me fe nya de mami ne kasa wo ka mete na say because we were ya be bad nut ama ne mo frɛ ne nyina because wo hwe ntete ya no obi ode atete ne ma o mu ofie na na wo ba be frɛm na be bad nut be ma ne ma no so kura bi anya influence bi afri ho enti me de mami kan de me ne ya adwene pa de na wo ka sa enti bi asesa wo sudi a oya de go tinka mo tie se ba frani mi kura I say oya se office ame no man eye bye me say den na wo ka se wo mpa ni mi kan pa bro plani mo wote wa enti sa me no kwase me ha me mama me ba kura mama misa no fisa me won say who say it's more like as we are homeless mama jo danana Nhyira FM bani e diaglo ena se me bani bono sese oni wa ba mamba e ba che so mu diaglo na se ekua ne ma ne bani su a na mo e kasa nti esa na ha me enna ya na me dia ho meti no nam dia ba akwa because ya akwa koto so tra fa akuna e mu eni baby ti we baby ko ma na de akwa no wa so ma oni mfa akota na woni mfa akota mamba che ya na kasa no ya na manso anka wo meba nya ye ko hello mama jamfu a okay what to say anya demo yo wo ba dum enkomo ya na eja
Mashada na mama mframa befa so kakra. Ene na me se me frɛ na me pese me hu se da ben na nka obenya hu a wo beba. Akoda no ye wo de hye. Esa se ye hwe ne ye de puma no to ba bia se da. Ye de yi etu aye ne ye hunu de ye betimi aya abo akoda no ene wo. Fisa ye ho wo bi nchen no wote. Na wote ase so aye ntimi mfa akoda no ma ho ne se wone ne nkotena. Eti da ben na obeba. So da ben na muhiame. Utimi ba china kra ma me anka mepe. Ba china uduru anopa be tena enka mani beje. Aso mate. Me da se me nkasa bebre nti china anopa mehwe wani muae. Okay, me da se bebre. Enti abusia menim se de wo wadwe e kire wo. Ba tan yi de enkodi akoma pe eje no. Nanso obi di hye ye nye ne kwakrata bia na so. Ba tan no ankasa wo ba no nso ewo ho. Ye de na nke etufu se nka ba tan ni yi ni ti a. Enhyehyɛ bi wo ho a ye ne naka. Na nka one ne be yakotena na mua bi wo ho ne ye de be boa. Ya boa akoda me bi aso ba tan ne ba na wadi mfie nso no so. Fise kakra no a ye so mu no. Alisa ba tan ne ba ne ye ni state ne tebia no. Na bibia ni we ha adwen. Ka de o ka se o mo dan mu no so a. Ye be hunu se de ye be si atoto nema. Wa adwen eye wo sei. Ma me nkon crime. Akra takra de kumasen ka ho mpacho. Medicine du ene ye me so fra ma o TV nkofom na me ntie wo nso wadwen kire 03220 835818283 03220 835818283 ma menye wadwen kire. Hello me bata kwadi me ya ene na me bata kwadi me do for him abrewa papa bi na na akwa takra de sese. Hello Me don't bacho di baby of refi. I from Kwame because Safi bacho. Accra fine wadama. Accra malam. Yo, Kwame yentio. Ayo nana hima ya mamoni adwuma pa moyo. Me akasa na me wo assembly pa me pese me nimu susu mfa masembe ho. To ya na nka producer number na nka mo de ato ama na nka mafana me di nkomo. Na ma na dia Mr. Omanenko ne maame ne ho because onware no senka abrante na ware ne dia anke different emo omane ne maame ne nkasa na omanenko ne maame oni se adwuma bi na ombe pesika kakra bi na odi aye kusese obede obewo a teduro na abrante ne pena dia abusua baye ne ho ade na obefa na kwatena ne fie every onya de ne kwatena ne fie sisi amenkasa semunsi asemu ba abusua beka ho ebeduru ho no ye nka kwa se wono na eden atna na so de natna ofie pen intimisre de moya ne de kama pa eboa ndi no mo hwe na abofra ne nkone maame wono mo ntimi hwe no no onwo asum bi mu owo mesre mo ya na wo ma adwenkyere na yentie a na oni bi ne ekọ. Hello me da fudi baby afrefi Saya from Mansa me frefi Accra. All right yentie o me do. If I told me was similar cases say some 2023 me bad boy could share girl be a wow 3 days intimate akola no but till now or 3 years intimate me feel say some many bet me a share lady ne bana enke nyame adwuma me ma sorry for akasa say me ma ebusuan form be fa akola no but the situation mu na akwala no wona ansa me ba no ko hu na akwala no 3 days ntime eye ma homte me kuta mbe ma miensa akwala no so ye be ma na me gine de ka me mba ho ntse ma me ne betimi ahwa akwala na nka mpe kwan bi so a obefa obetimi a handle open for na me ba me kwa me pese me frame nti me frame ana mo de me production line no ato so na me no mo discuss me de no na mama me efutu wo yate ye be ye no sa. Hello me da fudi baby afrefi but good afternoon me de sa me ka se frita kade yo pacho yentie o zemre akola be obano akola ni zemre ombu ade
omwa de nti na on pese obekọ ne mama eze me waye bibi na mama na aka na ode waye sham nti mo kasa nche na mo kana ni mpa no san ko ne mama ho na ne mama ya no yo ya da se ne wadwe nche hello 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 good afternoon me do uji baby afrefi me frefi voter Majin cheka me di bani say me di maposo ya adwin say maame no say mfitiase no onim se na ontimi a danke wo say otwa so kra wo hono but ase obaye na obisa no no osi obetimi afide ehwe no osi ontimi bi mentimi ye be hwere no say on say bibi na lady ni ye na on pair on kana mu hu se na mu be ye afa ho e na lady ni nsu no me sure say a pregnancy can say abnormalities be on say nipa onyima na ama obu fu ntemi all that nti ye be share me the apostle ye ejuma me da say it means me da say hello oi mabi afu pacho odi baby afrefi ana mponsa kini tanta tinkofa enti o me imagine me say me ma say abaya no wo su ni ban bi mu a ompai mu na wonka na futu obi wo ho a ye de ama no na watwe ho afiri ho na se we wadwen se o de tita etina bi no a se wadua nkonkonsa buru no e be firi wo na ho afiri na wuntimi mfa mma isra fam bi na aye wade so apa izakora na koda isu boni bi adi atra na ye be se on sese na wonka na abejafo ne atiefo nyina no ye wa futu papa bi wo ho a yemfa ma akora na mum etwa kutwa se akora no se so okọ na maame ho onko na onko tan na maame nchen ninnim enipa bi no ano mo ye be se 15 no mguda ba akum eso mo ho to mo de nya se wa fe na abeka se eden so ope kuma se atna aka e da do ke kan se de so okay maame fa me last caller hello me da fudi baby afrefi hello oh kafra hello Good afternoon me do wudi baby afrefi mame baso mommy baso asam no anka moshana girl no kwa na mame o wai oh pocho wa moshana kwa na mame o se no mo kan wa se na mame tinya yate hello nayen hello enough udi baby afrefi so me did akoseje wow me stress nka abofra no maame no mane nko ne maame ho en na beboa mate yeda say maame samfa production number no entu dwa bie mesra fa pen fa paper we so ana se opese wo de wasembre obrajumadi a obefresi 0534 186209 0534 186209 fresi so na producers ebetio de ya kan nyina ne se baby achechira boa no e wa na eja no semme a meti TV so ya me ye host semi semansha anye the right things that is supposed to be done na mami di akoda iko na bibi kosi na mre ba mu e bebi sa se on what nya be na me gina so a me di akoda ne mama me ne se wa bra me nya busuani ti se busuani ne ba mama ne ba no so o me be enya we mama mi shira no ma okose kwa no na owo ma be fa ma di ame awe mi simu sei enya madwuma no ti I have to get akoda no ba tai no yetie na no asem mama wonu be ni wonu ne beko ebi ababia meti ho so ena na afa ye hunu se emwa na amode bua ye peda bia mama mi ne be ne mana tenemu ana sei enti adom ye ntwe mama memra bade mpesa mka kire woni se ba bia ye mpe ye tena ho animia ewom se wudi kwoti ntem mu fa ba ma ntem de but ba bia se condition na wo mu no so mama ba na ogitum so no betena na mama mi woni adwene mu ha wo betwese kan kun na ye dabre ho nko ade a we know how to go about it masa kwasho mama gase enke achisa what so mama oni adwene mu ha wo adwene mu ha
ya no inni no ni bie ena ma wo ko chinchini ye ti se yebomode na se utimi wo na batan ni beso mu na obenya adwuma bi ne de wato adwuma so abi ma sa obeye she need to change tunu fuma me ka se bi se ya na hia ma me na ma ne ko chinchini ye o hia ma me nyina ne ma ne bi da so wo ne nchen ahia ma me nyina no no bi da so ye den e wo ho ya mu nya sa su bantantan no a wo chini kikikikikwa ya o ya ka sa kola we kura ya oba na me ma hye me yes on Facebook who sees you attend as ayi so nim say o pass ndua anka wa nje bantere obi mo bode mo aso mu de wakotena ne nchen a wokote won say yes ana me ba no me bu afu wo de ho di a waso no ho a no wato pete nti say wan change na say sa character we ne sa fundability boy no e dana ene boy ne kasa no say boy ne kwa kasa wan pamo no dabi no ne ye bibia bufu nti na akoma ha on handshake angry okay handshake angry eno na ba na akoma ne wo so e basa na ho kikikikiki wia na afa na wa hu jimi no dam ye fa ne handshake angry when you ask Grace, we want to help you. Se opem wadi a ebeboa. Se umpem wana opese ofa wa wo kwan so they are fine. Inti brafom. Na ma memra ne ehwe ni state. Asem Mr. Collins kan no from day one. We ne bo ni esem de man because all kinds say yen kohwe ma me no. Ne yen hwe se bia na they all can ebia ni me be hwe ni so ene onyin say no. Hey, why are they? Warren no be kan na akwa to atwene wunya nwure. Abata ye na form sa o. O mo tese aware aso kwa anya mo be chi na ho mate na unza ni be be dia ga. Nya abotre, wate. Na echina ma memra. Mama, ya mama me nemra. Na ye hwese de nkomodie ni be kwose ma me ne ba. No se chinchini a opese akra ne tena wo nche ya. Ye be hu de be ye. Wate ma se tika wakoma to ye. Why? Abusia mama sanso na wase na mema wakwa abasa o ka me ho ne yekokọ share video no ebaye yekokọ tie nia apie area fisa abofra yi ne story emu na wenti na ya anwa me ka se obi de na asemba yetie ha etie ha se na nso ebi mo ayo ma adwen se ye de o ma asem eba fidie yi so na se ye from ne ebisa o ma omo de abufu akoma no makeka ne omo pe omo nchire omo nso omo asemu ama ye hu ne o ka no kra ehu ne o twa ntoro ya maami nanu ada ye frɛ no tie nsɛm a okeka wa fidie so yisi a ye komu ɔno ɛna na asɛm ye de abofra no na emu ade na nso so oba ye no nya abotre ɛna o kyerɛkyerɛ nsɛm a nka we nyina nka enkonkoba kienge kan nsɛm bɔne ɛfanfa ne ho ba ono so na mo bi otu ye no so eno so mfa ne kwam oye oba atan oba aya ade ama na ya yese oba kwa janan egu na so a wontumi ntwa wonan ne ye de entontwene nsuo fa oba wontumi kasa won ye de unum nsuo biem nti ye oba wo ye den kra na ye oba nti oba ya ade a o twa na to atwene nye ne kwam mu a nye ne kwa so no nti de wi okasa ye no na nka enwo so okasasa e wo se nkonya abotre no no so kyerɛkyerɛ ne nsɛm we anya maami na bebe kyerɛkyerɛ mu a nka still ahye tirim se maame no enye oba atampa maame na ne subanye na so sisi a ne ntesa abusua asemba ya mum yenya abotre ne yen kyerɛkyerɛ nsɛm mu ne yen mankofo ehu ne asem na ede emutie ama yen fa akoma enkeka ne yepe na enkofo nwen se yemum ene ede yesuban enye yefa wen entfantu yetirim yefantu ye hofo abusua aha ana mede ubesi medin eye nana akosua adepa hanso emergency ganati da sene be sanso de hyemu ewa habim ne koye ne ankoye na mode achem na afenso mame sanso na wase biem sa ojebre na ahwe me na otie me da sene be sanso ehyemu biem makrawa na madawase